Yade ababa so mono na nsamo do no nyina da no ko abafrontente fidie no so a www.sompaonline.com okwa obenye bi no wakenkan YouTube no ya Sompa TV and Facebook no aya Sompa 93.1 aya hye no se nsamo do ra nyina no abafa Sompa 93.1 Kumase Sompa sunyano na afen kranza wonum so abefa kasebo bi information centers ahodro so one munyina ya toka sebo ya to apetia ade hye no etie bie anansemo do ayode ba ne de makote no bi eni ye bekọ ma Ghana mra shebedwafie ne tete akyerese 2024 budget no afredi mra shebedwafo agiatum mra shebedwani a wo ni go pram odimonyamfo Sam George watu bi amane odimonyamfo oseche mensa bosu All People's Congress panyipa ya wadano ade ato dwase Wama ya 2024 abato no nipa wombeto no eho beye napa abrewa watifia ye bone beye esanse nyankopon ato ne nkwanam na wama ne nyinkyire nti no eduru ba bia ne nkwakwa no bone beye enei Ghana wode mreba wona obo beye basabasa no emra ne ombedi Ghana Shippers Authority Wamo ayenhyiamode sonko awo poyamantamu a wode baba boa wonmo mo kra nneoma na sempo de nneoma fromaimu ekonkrofo amanso Ghana Education Service and Teachers Association tamwa enkodai edibeko school no sabiri odine nyina abatuga na Graduate Unemployed Nurses and Midwives Association also na ekasai watro krata 10 mu full stop ani apostrophe de nyasem keto akura na wo bokokobi ade akira ban Mohammed Mazu Garba akwada keto onu okosuku sabira dwuma wonwe suku wo so obeye se kebusu ahodo otwitwatwitwa emusem ewa afofro beka weno mo ho ya bobo ne nyina no a awia promtober kase bom yesem konya wo Sompa TV so a rade baba somo yemfa sedam anwumakoi 21st clinic one more time chi cloud internet papa no so wasa ba clinic say safani stroke ya dia fabada wonu moy na wo monsha emfa emawo Dr. Abe awota na so patapanu site ono mo a oyade ne nyina no aduro ene honom afa wo hia mizo ana 5G drink na busua wotumi anonom Sompa chade ne yeguso da bom kayo say ye gentify wo de na beka ho na nye befua pa 3 herbal center wo na de 3 core capsules kokko masete aduro no aduaba na tabeta clinic nso eka ho bi na eso asonfo mienu ayatena se na ya wei a ya waken kan semi diama wo eyeme akosia ajewa kwade boaten mene o say ya abuaje oforisu afi ensem no nche mu akasa eni ya kwamra shebodwafie na eno da ma shebodwafo won mo tenase na ne nyina da afa o my Ghana 2024 budget ye de ba ya dwuma me kira kon mabosika na no wata ye roken frata de kwato dwa e wo mra shebodwafie no ho na emra won mo tenase na won mo so adwene de afa na jese atose Speaker of Parliament ye ra Alban Smana Baben wade to dwa na ne ni parodo a wan mo pene so se budget no ye gyetumwo wan mo ka ye wan mo so mo pene so no ne na no na esu na ya ho ba bi a ye betumi di budget no afa na ebra wan mo pem de hu yanse edom kase no wo mo na asode yi wo bi ama ne bag so adai a wo mo se budget no ya gye atum na ye no so ado so ase no nko ade na kyese gye ya gye atum pa wo bi aka hwianya de a wo mbeti ya ne wo ra ken of rata ajutwe komo no ya o Ghana photo sanfo ya wo show maisi kasamso eno amrahye dwafie so wonani ko twa wisi ko hwede ekọ aba woni samtrofo kasai no o kansam see I know and I believe we have the 2024 budget passed until such time as they resolve whatever they want to resolve. So we can all see or hear the video which will clearly show the speaker stated after the voice declaration that the ayes have it. So that's where I stand, and I'm pleased that the people of Ghana have a budget. As to what they will do, parliamentary procedures after that, that's a different issue. But I think we all heard it very clearly. I think the ayes have it, and we have it. Thank you very much for this. But I think all of us have gone through this for 7 years. So in terms of what the minority or majority, but I think all of us as Ghanaians are witness to the fact that the speaker, the state,
that he thinks the ayes have it. I mean, usually everything is an opinion in a sense, if you want to define it as such. And so there's a challenge, there's a walkout, the speaker has come back, he's adjourning it till tomorrow, maybe to hear that application. But as we sit today, what you have is that he believes that the ayes have it. And that's what I'm taking out from here. No, I'm going to the Commonwealth Fund because the ayes have it. No, I haven't really made a declaration of. I was your new turn, Kay. I my Ghana photo Sompa. I was sure Sika Samso or a can of Uyata. Yeah, now so a warm Rasha Baby na bra. Photo Samfo, a quaking kai budget here. Na budget ye bedia tum e wo mrahye bedwafie no anu mu na wodi bonyafo se che mensa bonsu na asem a wo kan nia ne se NDC parliamentarians re bebre no awo ho a wo mo ama se de be ya budget ya yehwehwe adwene ne bedia tum na makomasika efie pinu ane aduenu nan no Ghana betumi akọ nanim no wo bobo din no bia na emrahye bedwani ma de hye woni go pram woni bonyafo Sam George din ebepie mu anu mu na wodi bonyafo Sam George ekase was a chairman Sabunsu, and I wish anyone else a perfect for the man. If you saw no crab or buy it, and son, I would be for such a man Sabunsu or Babylon, and not take a cocoban say. Now, when you hot and Sabri now vote to a coso padia, one in tum net, Wajatum or China, a cocoban sa, a cabby I was see a ball, a fan of pump day, a one and Nihono, Yababo Alpha Hon, none of wish anyone so, or Master San Amano, if you say, well, no, hobby, Sam George, I know this same or the two. I think that we need to change the spectacles that the majority leader and Minister for Parliamentary Affairs, Osayichi Mensah Bonsu uses. I'm making an appeal to the Parliamentary Service Board to change his spectacles because clearly he cannot see. I mean, I am here, except there are 3 Sam Georges, one in New York, one in Ingo Pram, and one in Parliament. But I'm here. I was here this morning. For those of you who were in the chamber when the people from Honorable Podo's constituency from Ho Central came, when the speaker introduced them, I asked the speaker, who is the speaker of that group? And the speaker asked, and a gentleman in blue suit raised his hands. I was in the chamber this morning from the beginning of proceedings. So for Che to use me as an excuse why the NPP in Parliament is running away from their own empty budget. Onibonyam for Sam George ono ena yemrahye bedwani ma de hye woni go pram ne ena yikuti. All People's Congress panyo kwancho for ya wada no aye. Yera Hassan ayare Ghana papa yi. Afempemie no ne yadio no 2020 abato no. Wokoko gina mu ana wo prema mpanyina akonnwa na so ne ma akoyi amfama no. Ana wo kire mu se 2024 abato no emu bɛyɛ da pa. Na emu ya bɛyɛ da no yɛsɛ ana Ghana for dodo no wan wo mahunu papa ne bone de enkoyie ne de bekoyie won ma so santindei se wo ba na ba betwa ntoro a won muhunu o ka no kran so a eno so wo muhu pa na ade ba ko a na ye ne se wo man no ye ni manifesto ba ko nti obi ya sode a wo ka na de enko na obi ya no de nam saa ano nti no wono de waduadua mu ahunu sa 2024 abato na hwa ni padodo a wo bato aba no ebesua ni parodo no anu nya gidie ni arehemu sa afidie ye kwakoto aba de ama PPA na NDC sanse wo munyina ta ya bekro sonsan. And I'm of the view that, yes, of course, we will need a common manifesto and not a political manifesto. Because I don't think we are matured enough to use political manifestos to arrive or achieve our purpose. We've seen it over the 32 years, that the 2 major political parties that have won power over the years have misused that policy document we call manifesto. Because at the end of the day, the promises they've made to the people, they are unable to solve that problem. So I am of the view that we should have a common manifesto. What I believe is that we should have a nation's manifesto, a manifesto made for Ghana, a Ghana's manifesto, where technocrats, politicians, stakeholders, the media, academia, the public will all sit and draft this manifesto that fits into the 10-year development plan. We present it to the political party and say, this is what we want to achieve in the next 10 years as a nation. So you as political parties should tell us how you intend to fund it, how you intend to make it feasible, how you intend to grow it, and tell us at what stage you'll be able to fulfill this manifesto of ours. So all political parties now come together, look at this manifesto, and now tell us, okay,
the APC, we intend to do ABC to fulfill this manifesto. And the other political parties will say it. But this plan, this policy will echo many political parties. Why? Because they go down to the grounds. They go to the grounds. And their purpose of going to the grounds is to tell the Ghanaian people that these are their own policies. Vote for me, APC. We will do A, B, C, and D. NDC comes and says, vote for John Mahama. When he becomes president, he will do this. And then on and on becomes a vote buying kind of policy where we now spend so much money in making sure that these people buy into our policy. And at the end of the day, we are unable to fulfill these problems. So why do we keep doing it over and over again? I was saying your turn and carry a All People's Congress, Penny Quancho for ya watano, Ora Hassan Ayariga. Aberewa tifia ya boni beye esanse odia sempa. Na nano nyankopon krupo twedi ampon wato ne nkwandam na wama no nyinkyire ntine duru ba bia na nkwankwa na wo fie no okobobra na nsini ya na obeboba ye basa ya na wo mo hwa abrabo de wadi kan akwakofa every obi dem enam so ama bayibo a wo manfo ebobo no man ganem ha no yenyi asofo emfiri mukura abusu a wo tititimu enam bayibo a wo bu obi mami obi papa obi wofa bi a wahwe no enam so ama dodo no a ena bayibo no ti abusua wontumi entre wo ho na wonhwe abusua no enei emrahye badwafie July bosom ya to July ne da na to so aduenu enwotwe ena ye de bill ekwato emrahye badwafie said ye be ye mre ye be atum no mo bobo ba ye basa no ye do mu ebetumi agina mra no na ne anopa kwame ayimadu antwi ono ena ye dwemtrani ema committee constitutional and legal parliamentary affairs one omahene ye dubuache atwetwe nkomo no sei eno kasafa baibon. We know, your friend, witchcraft bill, and to a big craft is that I am Rafa a bay for a bay for also and Rano, the air can say, once a canino and the criminal, action. Now I was so any soothsayers, and in the amount wow, mutimi predicting a mania, and on that. Ye say Mano, say ye free. Obekaya or bad mamipia, an aged woman be with stream. Ama moche no broquam, Emano, Mamino, Efremo, Efremenco. I know Medina and Susu, I know that a legit bill no, as a private member's bill. I know they buy in short no. They say so yes so for. So yes to say, so yes saying. Won't me and predict and answer ultimate case any pass mercy a for. Oh yes, and you'll be punished because you will say innocent people and I will be asking to me and Koje and watching you say the all can no cry and no cry a lead to over enough in for assume in short no. The way be a when ya manunko when ya there obetimi akwa kizu obi my there on wacho. That is the Embrano Sana yeah. Which comes with especially now I'm say apa east side of north which comes now researchers they were all located Bekrananka me Pebraco over said the parliament IBC never said na I said Trocosino so a bit for the local inhuman treatment in mania but it's been a because I hope passe Emrano the next step is which comes there war other places civil society is no boy and no so move say between us and say they are open to why be in your for now where pay for corona trying to say because you rip second term and now they are people say we pay for and say we pay for you don't need them I say what you mean pa why asociation anoti ele unam na so no obi nya kasakasa ahwe katrema no anu ye na wanhwe koyuka kokase wo bayifo anane mame bayifo a yadu ebegina emra no kwame ayimadu antwi dwemtrani ema committee constitutional and legal parliamentary affairs ano ena yikotie ne no na ora pia doma kukusi wa West Africa director Consumer Unit and Trust Society International na wochire musa ana no nioma hodo ba sadio no ba ko a Ghana by dini tumi achira sende ya nchakura sanu yoma nyina da mo makwan amane mo ma Ghana mu ne yade wo se wo motena se na wo sanso dwere ho biem wo se ye obi bia France Africa Continental Free Trade Area wo se sa kwan no so sa ba no fa so a
ebetumi aboa adwade bekoyie na nkwankwa sada bia no Ghana ni da China so anase mpo Europe so se won beye nneoma na yakwa kwakra bi diaba wasesa nneoma nyina eto betwa ewo my Ghana mu you say in na ya TDD friend African Continental Free Trade Agreement African heads of state na they almost shasi na African Continental Free Trade one African for in na to na yet normal from one country to another without any problem. So called Europe memoir truck, container truck, free Germany air conference, it drew her a cop, no restriction. So na AFCFTA, now to make the AFCFTA work, the movements of goods to work, we needed to try and do a test run, testing Mike 1, 2. So the how would goods be able to move without any challenges? And so the Secretariat, as a guided trade initiative, goods moving from one country to another. Last year, na year back, and Ghana, Ghana, the normal people, Kenya, possibly Baha, because South Africa and other countries. Awusiana Enochino and technical advisor at the market public dialogue penye kwancho for ya wana so wadi animu Ora James Hammond wana so ekasasi after secretariat share bi omode bai ebe bo say maya na muka after to me edija no after no in him say 2021 January and e shas here and so je bi ne koso say na share no tie nti guided trade initiative no akwanya bi a secretariat ndi aba say be maya to me as edija abo to me edija nti no as e be so mu sem ya kire mo kwan ometumi afa so and now we did and I shall say no countries 8 and I shall say Ghana and yes that's last year and you know almost say next year additional 30 countries will become and my guided trade initiative and you know but I see when you say send a guardian share the team am I true guided trade initiative to me edijan. I was on your return and carry area technical advisor at the market public dialogue. Penny Quancho for ya would do anymore. You're James Hammond. Ghana for nyina anim sam say ye ka say fosua abebua papa. Abebua ama Ghana for mrante ene omamba wo ho ye fe. Enkankane ema no omho ye fe ye papa. Ene obakumase a onyini low no onhye ne high eno eyefosu ibia na nansanta mu mrahye bedwafie fotosanfo ekokenkan budget no na enwoma bi aduenu mienu bi wo mu a na hu hia se yede beba omam ha efri se osusu se sa nwoma no hu hia se Ghana fo eyusu biem na fosu eka ho enu mu ena panipa wono ena fosu oda no Mr. Paul Oscar Ankama na dodo no afre no Oscar Park ede ababetu dwa se wabesere abai no adawuruma ko mra biem se yeyi fosui efiri mu a emwa kra se wo hwe se bempraduasa Brazil mai eboi eye fosui bia ena ba ko ne ka ho no eno so eye fosu ni bia diaper kola ne bono fosu de no bi esuba eboa batan no ema akonma bono ebo tutie no nyina so ekofom eno so eboa ma no yipa eno nti wo mra biem adawuruma fosu no eboa Ghana fo yi papa yenko Oscar Park wa bra wo kasafa ho legislative instrument Openitiara LI Honorable Minister for Trade the Parliament now and that's honorable parliamentarians and say on you na on mumu if you say enya dia edi beba omaimu ni mum no edi enimhwe ni katasihwe and the pray in the beba na hwe ye kwa na World Trade Organization JDA share aho biase no kwa no na yasa akoto nti ye besre se aban ebosha wa hye se obemugu omaya free taxation
akɔ industrialization ana production no ɛno na ɔnhwɛ na ɔmfamra Oscar Park ɛna wɔkasa ɛfa sɛ fosu no ɛyɛ kama na uyi kama no efiri hɔ a fosu tɔn no ɛboa ɛma saa bere wukɔ kurom a ɛma wɔn egugu wɔn nsa so wɔn tɔn no ɛboa wɔn nso enya sika ɛde hwɛ wɔ busua ɛno so ekriti employment yɛn kotie no yɛhwɛ sɛ yɛhwɛ ɔbɛn yi a factory bia ni hɔ a ebetumi aproduce ntareɛ a ɛbɛso ɔman yi nyinaa ɛno nti na sɛ yɛnam kurom a yɛhu use clothing a yɛato din obroni wawu yɛka obroni wawu so a na yɛka sɛ aboa ɔman yi paa ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɛtoɔ fam a adwadifo etua ɛma ɔman ɛfa broni wawu ɛtɔn ho no ɛnyɛ ade ketewa no ama ɔman yi so sikasɛm akɔnkan saa so na ɛdɔm a ɛyɛ adwuma ɛwɔ broni wawu ho nso so aboa ama unemployment so akɔ fam nti sɛ aban ɛde restriction anaa ɛde ayi ɛbɛto sɛ nneɛma ti sɛ broni wawu so a ɛneɛ na ahokyerɛ ɛna ɔde ɛba Sompa FM panipa wɔ no woba ɔman Ghana mu a fosu no odi mu ntintiman Mr. Paul Oscar Ankama dodoɔ no afrɛ no Oscar Park ne ɛna ikotie yɛ adwumadi sonko bi ekoso ɛwɔ koforidua ɛpoyɛ mantamu Ghana Shippers Authority woman Bank of Ghana ana kabo ma wɔn di sɛ adwuma de ma de hyia wɔn de nneɛma firi wɔn ma kɔ kwase broni krom akokɔtɔn na adwumadi no nyinaa mu no na wɔn pɛ sɛ wɔn mo hwɛ ade hyɛ no mo ne hyɛ de hunu wɔn mo ha ahodoɔ bi a wɔn mo fam anasɛ mpo wɔn mo si nkonwa sania wɔn mo bɛto ato adwene de afa no de wɔn de ka ho a ɛbɛtumi aboa wɔn mo paa na ora Charles Darlin asiedu sei wɔno ayetama branch manager adema Ghana Shippers Authority wɔne so mpaka se atwetwe nkɔmɔ bra adwumadie no na ɛkɔso no ɛma wɔkyerɛkyerɛ mu hia sɛ adwumadie on mu didiboa. It plays a key role in shaping our economy, fostering international trade relations, and positioning Ghana on the global stage. The National Export Promotion Strategy chart an ambitious path for the next decade. It envisions the growth of non-traditional export from $2.8 billion in 2020 to a substantial $25.3 billion in 2029. The growth is coupled with a profound structural transformation aimed at positioning Ghana as a competitive export-led industrial economy. Distinguished guests, the realization of this vision requires concerted effort, innovative solutions, and a steadfast commitment to creating an environment where business can grow on the international stage. Anwachino Ora Eric Koku Hammond, were Assistant Director, Dema Banking Department, Bank of Ghana, Wanaso Kasasi. The provisions of the law relating to export and repatriation of proceeds to Ghana enjoins every exporter who exports merchandise commodity from Ghana to repatriate export proceeds through the banking system to Ghana. Specifically, Section 15 of the Foreign Exchange Act, mandate every exporter to make sure that whatever moves out of the country by way of economic activity resulting in export, when it's brought back into the country, failure to do so constitute a breach of the law and subject to penalties, which are quite punitive. You could be fined for failure to repatriate an amount of 5,000 penalty units, or on all exporters to ensure that whenever they export, funds are repatriated into Ghana so that. Chino ya no manfo binumu a one mo kodwumade ase na wode wani akokode adanse no onom so kasai ne customs anasi sika nso ye hia sika kakra se bia ye benya bank bi na wa aboye mbosia ne atimi dia ye adwuma isanse adwuma ye ne export
sporto nema bebree since 1996 up there no ya de na nanka yetimi ma government no ye PDG ye GDP no na yetimi produce almost 13% of the GDP of Ghana. And until no so obwe ma ye hotoye na ye nyuma ye de export e wo habo any airport any land ni ade nyina no o my niema kofe mayena bitiri sanka sa ye sika ye kohwehwe ni ade wo baby anka ye kohwehwe ye benyi sika export ye benya foreign exchange very well ye timide abo oman ho bra you enuti omoayen na ye ebisade abieni omoayen say na ye de ye niema record amonone a obeboya na ye taxes no niema no abafem na afi nso no ye omoye mbosia a yebetimidi aye adwuma no na akoso ye abusua wari aye adwumadi asonko akoso awopoye mantemo Ghana Shippers Authority yantua kasiana so na yemfama mo ye kwamra hye bedwafie na soafo a wohwe ye dwadie ene ye fidi dwuma so ene odumonyafo Katie Hammond dwumadie ben ene okwamra hye bedwafie ene wokwa akwakodie yensantro ni nana ya egina homa no so nana woteme ka memo ha Miji so many adema. Nana bibia mboko die. Oba dia dumadi atinye kwa dia ni chese ya bisa. Na nana dia na ekwo so parliament na ansa na yebekọ enedwumadie so no. Enra mrahye bedwafie majority no omo ewoke out anaso omo pieye. Na pie omo pieye no ene omo nyina asa aba. Na omo ba ya head count no akoso ana. Mini mamenda wase. Wakonya wodi amame ewie. Kanya what the Kamba Maniano 2024 budget, the policy principle, the feeling to mean to who deny so Mudia to and also Munin to and what I have watch begin. Now, a day to year work out no. See at the Nasienra. What Nasia, my day to some Madi. See as Sana said the enemy of my phone and upon the best transfer. No, so say I'm no Cassay. Yeah, do me no about timing. Who was Ghana Parliament chamber anymore? Majority MP2 penalty. Minority no crowd you come make ranking. Yanyan yes, omo minority no caucus meeting. One more jinju home. Now one more who ene the dear no mo beye. A son say Yanyan yes ene beer tabura. Trade Minister so the two nyamadi ayakwa kadi about my Ghana no paper no omubele nene edom kuma no so say sa enne omubele sa paper na wo mo so be your workout e bi say na kwa omo the press release by ya omo cheche mu so see am no ka say speaker metna say enti yense dan hu so mo tna say a e die kwa na mo be na no pai nanso famisa dwumadi enne mpanifo akunche gu nkasa so a finance minister king of Oriata enyamasa no pai obama se bedwafie no be yin someone no efanse mise bia yenya ne mo mrase bedwafo akunche gu nkasa so na se enuti no other people so me page 8 ya motion 10 eno so debate no ewo ho ya o ma kire se ene head count no omo be afie na omo hwe ba bie be kokosi said the policy principle of the budget no MPC media tum anase omo engine tum esan se speaker emma yentin yeguso a twen enime no ntia bem de besi bia ye de be masumpa tiefu nana medase na enei dia na ekọ supporting na me ka se enei die ayade a head count nduma debate no budget no omo beye eno chi finance minister ebeba no be yin bia no ene yes an say trade minister obele ni airline no anase onya le because ni airline no speaker say onkoye new draft and fan committee ni share because committee ni say ene ma bi wo mu a omo ne nya ade onkoye mfimu na say wonni wo mu a wo kra ni ma eni nkomo mo nyintu mo say ayampa say the tabo to so a ebeboanye anase emmoa ye sanse se tabo no enne ma se be dani timi gitumu a anfani so be kokra mo anwa so so atade ade kodie license every minister of trade
and someone sa and then them kumani say basa di kalabule beba and you know sade and woman support it omo di kan issue press statement say and then ela on be ho aduma mo so be workout enti ye hwe ani mu de besi okay nana yɛhwɛ ni mu de besie nyame ya atom a anwumere no no sia kasie mu no na wodi ni nyina abedom yetiefo yɛbɛda ase yɛsɛm troni na ne hwene nani kotu awi so ne hwene santemo na obutu brahye bedwafie de beto fom bia no wode ese yetiefo no na ya akyiri ne na ikotie firi brahye bedwafie no I was asiatica ya de no aha dwene pa Washan so wonu say anaya 30th November na just nyame ya adma wachina na ye si eye bronya bosomenim enenti ne yase wasiatika ya de no ma mekwana ko pa kira kwan oba no wasiatika ache no ne to asentene twe no ade ba ne namro mu no wa hwe ya bronya wontuma ntwe akokɔ ne ye wo pɛ no enti wo kɔ 21st clinic ya wo mbɛhwɛ wo kama ama wo ho atɔ ya branches ne dɔso makoma ko dunum ne akire ya laboratory center sawodo wo ba lab ye do ba fam scan ye betwa wo bibia se ko ba se ye massage won so ma ho sisi ho so a eno so ye be ye ne kama pa kuma se wo hwe overseas junction ye by alpha radio oboasen so ye cancer cortex court junction and crandome market ye ho so nwane en kwanza ta chima no be hu ye wo da fra ye ni enyo so 0540 311 311 0540 311 311 Tabita clinic nie eyaya resafie wokuada bia yare de so se wosechire yade ne prostate no yeye mu hwehwemu kroje titiro no obi a o ma hoda enti mfa wo yade ne ntena se e ma no nyensemu ansa e mema no ewade mu de mu prostate no yesefa ko Tabita clinic wate wose ade na wokodwo to nyame adom so nti ebesa sole wo liver no wana wo kidney anasa diabetes na ha wo ne nyina da Tabita clinic ye wo Madina Firestone Footbridge awon Kramantam mu kuma senso ye so full alignment takwa de sunyane ye ho 0202 347 647 0202 347 647 Sompa chade ni Abusua enche na Sompa chade no ye de hyehye so ye maame no makunafo na ye kya saa no ma di ama wo mo na wo no mo manso akwakosere oba kunani wo de wachade ba no odidi mmei obuso kra no amu nhira aye wodia enti fa wodia brɛ eye mo ana anwa milo sardine geshia kyase esikire na wo de wo bia ya ensa bia no ye bagye school bag ahodo wo pen pencil ene de kaka ho a eno so akonya no wo hosa wadaro mo se yesika nso a fasi ahoma so famaye 0598 559802 0598 559802 edina baba no ayata one media anasa blessed foster 3 herbal center with the 3 equal capsules saba ayako kuma setadru sisi ade na ebekọ ayemtimu befiri ho kokoro de obedwane kora wa bara won sama biem ade ayapa ne se oba bedi bronya na koko hawo aya na ya ahomete bedwam na gu ani mu ase na were de na busua edaboko anka wo ba bi anipa wo eka boko so so betimi de aye wadwuma da mu ni nyina akwasan so a wotimi chia na no so ma ho to aneti yesebora pharmaceutical shops ahoto mu na kwana kwaje wode aya 3 equal capsules koko masetadru no for your woman way 0546 107 107 0546 107 107 afai mizu and 5G enso enie onsa yate si bronya ni manche na bronya mframa no eba bebo se ya epani beyiniti mframa ni mu baba ye wesesa akwa wana sa no wadane da nyina na wo mini mu awo wo hia mizu anasa 5G no wanonom we ahoden wo mu dadawo enti wunya paaya na brodo bia na wo de aka ho ba bia wudi ama me se bronya wo anya kokokora na wonya mizu eno ano no for ya homa ne kopendo do mu 0246 270221 0246 270221 ye jina wo so ye ton kratewo ye ba pinua ana kechi
21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu die bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting bim 0598559802 edi e woso yeta 1 media branya bosome ni na to so aduonu ba ko ni bebodwa trada na de amode dum ye no ye de ama ekuna na me say akere and they say Sompa achedie 2023 ebusuafo yemfa ye hunhyem na proposi prepa obodu ponkomu yenyankopon obeyiye wiye Sompa achedie 2023 ekunafo ene enyankane so wo bedidi TV Emma Aketriapa. I was here with my sister much yeah to some so na so me mazi zone 12 members one more neka say what a two ban when him say one more srada one more container say nay aposi for bi no mo sasa no no mpanyifo mbra mu pa na enei no sapa so betimi anya container de ese baabi se wo de adwuma no aya na ho oden kakra san se sikasam no akwakwa bisi basa eje se won monya baabi na won matene di won mo dwuma kakra aposi fo nya won mo ho abotere ora ya wo akuamu afrempon won na kasa ya adema members ni nyina na wo kasa no sai eno kana fai I didn't start it for last year, say July 15th. And I'm there pussy phone and soldier for Baha. Bubu Yanima, a bray to Guye, and Aja, a call galages.
ɛna ɔmo kɔka ya na mpanimfoɔ no yɛ sɛ yɛn twerɛtwerɛ nneɛma a ɔmo asɛesɛe no nyinaa na yɛnka no mmoa ɛna yɛtwerɛtwerɛ ɛyɛ ɛboa no na yɛde ma yɛn mpanim ɛna yɛsan ɔmo ma yɛ go ahead sɛ yɛntena yɛnsan ma pata ɛna yɛsan bɔ apata a yɛte so a yɛwɔ hɔ nansa ne yɛwɔ na akɔ bi baa sɛ asase no yɛ ne deɛ nti yɛmfiri so sɛ yɛmfiri so na yɛmfiri so nkɔhe te so yɛbaayɛ no na asase no makɔ hene bosome bia ho ba bɛgye sika ka yɛbɛtumi atɔ bɛto no ma yɛn sɛ aban deɛ nti ɔma yɛ dɛn ɛntɔ man a obi susu afiri yɛkyi awurawura mu a kɔkɔtɔ asase no a ɔno ayɛ dɛn wabɛka yɛbɛbubu yɛ nneɛma koraa na ɔmo sɛ no ɔmo sɛ ne nyinaa fa obom tua pin koraa ma obiara na sɛ even asase no koraa na sɛ yɛwo dea na wɔwura mu akɔkɔtɔ nti nipa no a wɔte so a wɔyɛ adwuma no wɔbɛtu yɛ ansa sɛ nneɛma nti sɛ yɛne yɛ yere ne yɛ ma nti sɛ yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ ɛmfa na yɛnkɔ asɛm no si a wonyɛ panin biara a wɔbɛyɛ dɛ wɔka bia ma akɔyɛ sɛ wotia no sɛ wonya bɛyɛ adwuma deɛ a na wɔyɛ ka no yɛyɛ ho adwuma yɛyɛ adwuma no yɛho hia ban no because ne yɛkɔ so nyinaa no asia deɛ ɔmba soame municipal na baa sɛ engineer no na bɛbubu nneɛma no nyinaa aye ko ye kura amanfo ka ye sisu a ye ho adwuma ka ye sisu a obi dia brɛ ya ye ho adwuma no betwetwe ni nyina ko so municipal ka wura no ba no ko fa ka no a ye gene 1005 ansa na de o mama na ko me a me no ka sisi ankrofo gia boss e mienu bagu bia 4500 mienu obi afa me ka sia se obi abetu water tank asia obeba na etutu hu ne nyina wo mu nyina e ko so mbese ye ntimi mfa mra hye yensem anoche no yare adwumafo no bia worom so swame mazi ho enso ekasai ana no yenka ho ana se ka gara ho kwa se mo pese mo tue ni a mo ni emetras ne nya negotiation se basa asase ni ato that se be be asase na mo nko na all the sudden odi na tie bia obi anu wan challenge this ya koda na se wo be se ye chisa na me hu o man na ye hu no ye hu ye fall by ada se Ghana for ana se Ghana se magazine so mo tue nyina no a mo ye nyina so nte se ye tu mo empe magazine no kuma se bi o man ra ho pa because of say obi asase so ne tie emu ba betue kra na mayen kaye ana se boy kaye na ma bre ne influence asase nko pe betina otumi de impression nsem ahomache be one o'clock ana obedi se adwuma ye ni bibia ye bia ye ni ba bia ye ko bia ase ye ne ma kwa eno mo ba ye mo ta mo de neti agu mo landa mo peso ye kodai ye bedu mo se ne ma nyina ye se ye hu ba bia ye fa si ye kobokro no si ye koye den ye ni ba bia ye simple nyimfo se mo nom ye no mo ayen metua tax every year internal revenue metua misika e de ma wo enu bi na police fo a omo betu ye firi ha editua omo ka nye se ya akohwefo ne gu ha se even kura no so akokọ na so akokọ na court abu amawa ka at least senke bi a wode letter kura notice breye se bi a mesremo asase na abedi mensem nti montum firi so ene yensu enim se ha kura nso so ye executive instruments and agalages nti se wa betu ye firi ha hefa ne yenko se ye kobokro no nkura miensa omo ka me ho no omo su firi sirem na omo ba ya me ne omo te aye adwuma to omo ko fatuo no omo ko ba kro no ana so omo ko ye de ye de ni asem bia kan nim se asase ne ya aban de sa aban se waje e de aman individual ye ni asem bia nti omra na omehwe na ni obetumi aye aboa no omra na omeye meboa abusia wai aye so amemazi zone 12 members ana one modu makosam to aban no wanim se wede adawro mane omamu oten kakra nti aban no enye won momoe Mohammed Mazu Garba abrantie wadi emfinhia aduasa na abrantie dwuma wo pese odia ene se wono de kro no ene obebo na wokosuku ewo Saviors SHS osiem eho ena abrantie okosuku na sabre kebus wa wakwa no enam so am yede ko gina sem dibia no yabua no fo na yesi won kodam emfinhia edu enan na koye adwumaden na wonfa ensu nyansa yesem so ni kwabranya ko enana ewo koto kwamra yekobusa no de esi airport kwamra woteme ka me mo ha mejo ni abema bibia boko nyakopon adom ode ache na Mohammed de be portin no oyoye na ya sentence ni seye minu abema memetefo nyina kwaba edomaba eye epoye emantem likopon kase akofodua na meno ekase ede abrantie Mohammed Mazu Garba a oye form 3 ni ewo Silvia Senior High School no ewo achim osiem eno wo ebuakwa north eye mensi emuno na meno ekase de circuit court eno wo kofodua asese okoda afiase fisha pale edu enan na onsan so emfanye adwumade na so kona so oba hu obi ade a onfa nensa enka ebio na ne nyina no ene se November busumi ya emu ene de to so edu enkron fipinu ene adunu amiensen
ɛna ɔmo so ne pɛɛkyi ɛwɔ akyem ɛnyerasin ɛmɛnsin emu na aberanteɛ na deɛ ɔyɛ ne sɛ ɛdan foforɔ a ɔmo asi a afei ɛna ɔmo wayɛ ɛdan no ɛfoforɔ ɛkoraa na so ɔmo ntwa nkanea ɛmfa ɛnto mu no wɔatumi abɔmɔden akɔyiyi ahoma a ɔmo de awayɛ dan no nyinaa na owie yɛ no ɔpɛ kɔpa waya a na a ɛwɔ ahoma no emu ɛno nti ɔsan so de gya to mu ɛhyɛ no ɛna ɔde ɛkɔsie beaeɛ ɛbaabi ɛno ɛna n'ano a ɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔ akɔfa saa ahoma a ɔde akɔkɔsie no twɛde apɔ nyakopɔn ɛpa no to ntoma ama saa abira me no ɛkasa ne deɛ yɛtumi ɛso ne pɛɛkyi na nsɛm no akyerɛ mu ɛsɛ aberanteɛ wei no wɔanya ne di kan kwan pa a wɔanya aban amanneɛ nkyɛmu no akyerɛ mu sɛ mfimpinu ne aduonu 2020 yɛso ne pɛɛkyi ɛma akyemtafo magistrate court ɛma ne sɔn so kɔda a ɛyɛ afiase bosome maako aduonu mmiɛnsa 23 months na ɛno nso ɛyɛ ahoma yi a ɛna ɔkɔ wiayɛ ɛwɔ baabi a yɛso ne mu a yɛde saa sombɔ no ɛde ɛbɔɔ no ɛno nti ɛberɛ a ɛyɛ temuafoɔ ɛtena adwa mu na kwadubo ni ɛka ne nsɛm nyinaa awieɛ no ɛna otemuafoɔ no kyerɛ mu sɛ daabi aberanteɛ galeba si ɛhwɛ anammɔntu a watu mfie bi atwam ɛkɔ na wɔkɔda afiase na mpo mfehyia mmiɛnsa pɛntɛm wasan so akɔbɔ saa korɔ no na ɛde a ɛne na ɔnkɔda afiase mfehyia palepale edu ɛnan na fa nyɛ adwumaden na sɛ ɔkɔ na sɛ ɔba a obi ahoma a wɔde awayɛ de dan esi hɔ no ɛnyɛ ade ɔbɛkɔkɔtu ahoma no ebio ɛno ntumi ne ɔkasa ne deɛ promantem a obi ɔno kɔ school senior high school form 3 a hwɛ nim so obɛsua ade na wɔkɔtɔ nsɔhwɛ akyima paase no korɔ no na ɔde asi n'ani so a ɛne court ɛso ne pɛɛkyi na aberanteɛ no ɔne contractorfoɔ na yɛ adwuma anaa electricianfoɔ anaa me nua ɛme sɛ nokura ni aberanteɛ sɛ na mekaeɛ no ɔyɛ school ni ɔnyɛ adwuma na mmom no amanebɔ a bɛtɔ ɛporo so kyerɛ mu sɛ saa ahoma twitwitwa na ahoma wia no deɛ ɔhyɛ ase akyɛ yie papapapa amanebɔ de kyerɛ sɛ ɔhyɛ ase akyɛ yie papapapa nyɛ nnɛ ɛna ɔhyɛ aseɛ na kɔɔto busa no faako pɔten a yɛ ɔkɔtɔn ahoma yi ɛno ɛne nsɛm baako mmienu bi a mpempem no ɛyɛ a na nka yɛhwɛ anim sɛ nka yɛdi nsɛm no a ɛno nso bɛtumi ato dwa na nka baabi ɔkɔtɔn no nso no yɛtumi akɔ so ɔmo pa akyi me no ɛka sɛ obi ɛka ne ho nea ɔtɔn de ɛma no ɛnyɛ de obi adi ɛbɛn mu a me no ka sɛ ɔno nko a ɛna yɛde sombɔ no abɔ no sɛ ɔnkɔkɔda afiase aberanteɛ watete sɛ bi a wɔne ababaawa bi awo na wɔpɛ sika akɔhwɛ akɔdaa no ɔne ababaawa bi a ɛnwo yɛ sɛna me nua medi kan kaeɛ no akora wɔ form 3 senior high school form 3 na yɛakye no 2020 ɛtwam ɛkɔ no deɛ kyerɛ sɛ bɛka sɛ ɛyɛ ne suban sɛ korɔ no deɛ ɛyɛ ade a n'ani ɛwɔ mu nti sɛ wobɛ sɛ ɔwɔ ba o sɛ ɔnni ba o ɛyɛ ne fɛ sɛ ɔbɛbɔ korɔ no na ne age pɔten ne sɛ kɔne nkyiri wahyew kɔkra tai so sɛ wadi mfihyia me nua ɛmi sɛ mfe a abɛtɔ dwa no akyɛ mi sɛ wanya mfinhyia edu nwɔtwe edu 18 yes edu nwɔtwe aberanteɛ ogyina tv so yi ɛno ne amanneɛbɔ a yɛn nsa aka ɛne korɔ no ama n'anim anyina o sɛ wobɛsi akora a wakɔ afiase asan ba bio ne deɛ na akɔkɔyɛ sɛ ɔno no ɛba gidigidi ne aturuti asɛm a odi mu akɔtena nti saa nneɛma no sɛ nnuanom sɛ wode ho hyɛ mu a ɛma wonyi ntɛm paa n'anim adwan kwabena yɛbɛda ase mesome da so na bɛba yɛsɛ ntwerɛni kwabena nyako ɛna mote ne ka no Mohammed Mazu Garba akɔda boko sukuu ɛwɔ Sevia SHS Osiam wagu sukuu n'anim ase paa korɔ no a wɔbɔ yɛgyere no 14 years abrɛho paa kɔsɛ I was here to us when I had teacher ya wada Roman Catholic Primary School ye wo bechima no eno watano north south kroponi mu ahafomanta mu ana wade to dwaye raba wa Adams na wade ato aban no wonim se nyame anim ni aban no meya wono mo apa na wo mo kyere wonom wose ne oba sukuu ni mu arehosam no se ba bia nkoda no betena sua de jana bia wo mbekɔ so
ani ade ne nyina ho asɛm na kwa bibia ho wonom to mo ne nto bia nim sa ban ebetumi aba be bibi ede aboa wonom na asɛmi wonom de nka de akɔ panyipa ya wono esi aban no anam ɛwɔ ɛyɛ kroponi mu wonom nyafa Collins ofenam tachi na so ne nyina mu no asane ɔman hyɛda ntentam sa ɛnam so nti na wɔkoto asrɛ mampanyi na ado no a sɛ ɔmra emeye bi famwa wono ya man bonni kwadwo mfama ene di sankomo yi and then it's na nyamwa bia if you baby I boy pie one thing I school feeding we are mission schools na what town na Presby Methodist SZ Islamic wo nyina schools a mo school feeding tin kora na mo create a mo ba school ha nyina no and am say asetina mo asementi no awo connect me yo mo ma no e try school in the method Presby the Islamic ne Methodist enam iko bisa o say omo feeding kora nti abasa because the class assembly akraba ba school lebe du be na combat no ewia no kroma na wonye sika do bia ne ndelo e be ha de te major challenge ba nti ade ba ko pa ha e pa te say the nyamwa bia fi baby a be boya school feeding is number 1 aside school feeding no we ba school just this year proud to send me member now school no problem dada e wo jana be a problem no nti omo ye say omo see school contractor be see nice edifice yeah omo complete yeah but me huru dey I see over 2 years near young commission nti ya lock asio ya bosua be seen over 2 years ni obia maybe toilet no man because of the toilet ni ho ya premso a na enye because one sakora no class of cotton no kono maya awu teacher ni no na ya dadwene ti ya bo hitting bi won chen a school for no dey etimi course be ka teacher for no dey a ko ba say teacher ni bi yem ya na ya and dey say okofi a na okofi ndi anwachi no wasafa sa kwanya no so to aban no wani mse wabasrada tivet no wase wabetumi ahyem kinasansa no beboa amansa no nyuma adoso aban be ma ni akọ a ka tivet no nke wase ye main eya wase go me man ko share ma bonten ya because basic school JHS na me call secondary technical tuna na me call man from technical teachers and I me call univa nti sa na tie nti o say school one na me na but me hunu de odi bia be ya me mfanye nti tivet no de at least sa kora no kura no anya se bia me tivet because e bia na me nya de anya sa na me technical no kura me engineering science ah go me was so many avenues I met my fa but anya se bia but first no na ya dwene say so be here tivet no be technical na say omo amabon na technical omo amoya ade na koye arts and science ba me come chiro ya ye won san adwuma to say no e bo wa be nti e be ya yomo aban no nya serious for tivet no say be ya akora no anya we kura no be wie je test na secondary school kura no be twaye table kura e be du be bia obetuma nya ne san adwuma Abuso wai aye head teacher ya Roman Catholic Primary School ya wo bechem wotano oro bawa Adams Jeso bre ewo sehwi bia west mensinim na ewo western of mantam no emu na adihye e kire se eni na nu ni nansa na boho bia wo bebia no de ma wo mu sa bre wo pompia ensu a eba no ani efi anya asem keto akra enu tia daworo masem panifo ama on sra bem no ama mehwe wanom ayensu a yade betumi apie Jeso bre wanhwe ya ansa no manfo anyi wo mo no na dodo no ato nananom ensiedo enu timpanifo nhwe na ensuo sam ho kwa atwe no omobra no metu boho foforo emfama wo mo anyesa omho e kire wo omba yensu no yensu mo ba ya no tare nani na ya kakra bi ai de chen ensuo no ni tan sa yentimi mfanye hwe sori nyenyenyenye untimi mfanye hwe na tie nko na eba enyensu man be buan su ai na tie nko nkura no be buan school fo nya bi nom no asa ye mempanfo na na yakunsu ne the best school for no tie me ho kire ba ma you de be share na super buy super ma biem datin kwa yere hwie nye aye kokokoko ubu anda tie kwa mpanyifo no o ma samba no mabokura na nye yi biem
tini yisambo mama ne o mase mo samba chire be ba bitu ndie ti asisansa no so eja ya bona manie anso so ye hum wa bi afiri ho no aba bi se oba ba kura na won kura no na mbom sesi ya de ka se nsuo no se ye no ye wo su fufuru bi a no kura yamye nim na mbensa eya sem nsuo no se ye no o ni nsu fufuru bi a mema ne ko nsuo ebren koda ne ma aye dati nkoa adehia e wo sehwigi so bre wakosem en wodane di no Cloud internet and I can for the mobile so internet papa I cloud internet Wi-Fi and also per CCTV camera installation you may be from digital security locks web hosting ya dia ni nyinata cloud internet ye di hu dwuma ya top high ya na love fm din hwani mu 0202699110 0202699110 Dr. Abe watana so apatapa fiber dana osa hania sabio atwere yade na ha okoko da free wo a Dr. Abe sekasa yade nyina da wo hwe 0243 345 392 0243 345 392 so was her clinic stroke yade wa benimu and watching a fibroid liver I will be a wapa one ya nyina da wo hwe Washroom School Junction anase Barakesi for 0243 282 629 0243 282 629 I was saying jina we so yoden sam nyina esi yensam for panyoro asante abo benedict sadan koma kokwa Veronica Janda akosia somwa ya Grace buzi ni enkai nyina yeda mo se akosia aje wa kode aboaten enimidi mene o say ya aboaje ofori o say nyame admo wo kina ye December on holiday ai bronya no Farmers Day na se bronya na no yesim wono bronya ti what obana bronya ta senu na no ho nkomo na ye bebo yi anti ye nshase ma ye ho afihia pa nyame ayade January to nene odia bedu baby odia bedri and asinka ne day amen amen ya Grace